Anyume Samuel Badia animu bi ene se opani spio gabra na nia bread ndendenden wose andi simpanimfo ebo a watwa ayatwamene bo so nte so dia na chese proye eno anu wotretre mu Mrasebedwem tia mehene a wotoso mienu owura abanba benkyere se senkebeye wo bia wo pese wo to franka mama nweko bi no yemma no kwohwehwe ni mogya mu hwe se HIV mu awai ebi wom anase binim Sameka sensem trofo nso ania bread ndendenden right information bill wọ́n sẹ́sẹ́ mrasebedwafo amana na ne mra na wotretre won to so ye kona bra Supreme Court bebem Mrasebedwem kasamafo mame ketado de atodwa se emre bie ni fie ho esi kwan se obi ededem e wo sebene nipadua kwa ho ba bia wontumi mrasebedwem ho na meka sai ene ye beba wuram ahwe ye nuanom a ededem aha hodo are a wo mfa mu behwe akwada bi kura timi hu obi sebene nsa ba ko ni hono aso mirikam ebi nso edidin bi fro ni nyina ye bia twe nkoma a wakire mu ohawa wo fa mu asofo no bi nso de atodwa sa asofo no nso bi due bododo wo mo ka ho ena dwamammo ate se ne so obi peso ware agese yere ne yere kete we wedding chenchenche eno no wotu omfo sa asofo no wonhwe yie wo sa nema no Angelo Binim woni Nigel Gezi wonu mienu e de abani dendenden wo se mi hu heaven wo so boa wo hu mi heaven bia ensem bebre ka ho ena nwumre yesi adwa ye de bro wa dom 106.3 FM so nshira 104.5 affiliate ya dioso mai mina mana obi agibie ene ye ntina kopim se no nso bebo udie wom anyumre yi yanya yesi adwa bekenka amamu nso mu atie bie ne ye me obri yaboa fentem from mene nana akria e champoma ko Facebook live yene nam ho wadwen kyerɛ fato onya tanie kyerɛ wadwene ɛwɔ hɔ sanso no biri yɛbo afɛntem frem anana na kua champoma wode to hɔ ne nyina yɛbɛkenka ma yɛnyɛ brɛ na kase ne yɛmonwuram andi sɛ amanyɔkuo mpanimfo asi adwa kyerɛ amanyɔkuo no kwan a wɔfa so na afei kwan bɛfa so bɛyi mampani no ne nyina obi ahunu bi je obetu franka de ama wɔn na sɛ yɛyi a obedi mampani de ama wɔnom no wɔtwa ho bɔ de aba na ɛboɔ no baayɛ no dodoɔ no na ɛteɛteɛ mu wɔn tu franka ni abrɛ sɛ yɛbɛtu bie no wɔyi ano ama ne nneɛma so no de akɔhwe pam na waka ne deɛ saa na Dr. Spio Gabra wɔ kampanimfo a meka sɛ wɔnom so pɛ sɛ obetu franka de mandi sɛ amanyɔkuo no ho na enne kosi sɛ adwumadi odina Sempa FM so sɛ ebo nso tradwa mu gigina baba ɛso na papa yi obepie ye ene ode nsɛm to dwa sɛ opepe 4 billion amanyɔkuo ne mpanimfo ani abede a wɔse wɔ hwan wɔn botomu no ayie no ɛyade a sɛ wanhwɛ wɔn nsan so amfa amafom na wɔse gia na obɛgye a ene ebewi ase no proye ani adamudi agye ɛna kyɛ sɛ yɛtete kakra de aba esan sɛ amanyɔsɛm ene kabam ka bi no enye sikasɛm bebree na sɛ wɔse amanyɔkuo no ni sika nti kwam bia befa so bia no nipa no wonya sika ene sika bafu ene kwam befa so de beba no de beba enu achi so benya tumi a kwan befa so sika no besan nya na de atene ka no enya de ebeboa ntimpani wonwene hu mienu the party the solution in your filing fee for flag bearer that's the solution. Okay, this is flag bearer candidates 2 million cedis 10 million cedis kwana on our party effortation we need to can need share now or the candidate agura within the next few months them can obesa abako be only doko am can the party only sika on we need the party only sika na on la kasa okoda obe chairman and general secretary of vice president that is now one charge 60,000 cedis 100,000 cedis Oba NDC Congress na party no sika ananya dem na say beji general secretary 8,000 cedis na the chairman 10,000 cedis aba kwando na if it is a flag bearer there ono ontua 400,000 obandema na impression you there obi aba flag bearer ona ko tin na party was it war problems you know was share them impan so be president na no so ekwani be fado oje nya no sike bi na no so fado ona na o market a na proyen obedoso o Ghana ati bia so ye no so Ghana fu nyina so worehwe Doc oyada ebe petition Council of Elders there won hwe no won ka ho bibia well Adam me decide me campaign team e be share na is won komo wapani amane nsem yanso ho wose wonyane ntie se nipa bi keka so akoka se eduru dia den kura ne obema nani aye ne yasesa bi ni frani na ne mpanimfo no wo mo ye nhihye bi se obi a wo hawo
sɛ woyɛ adeɛ wɔ wo na na w'ani no yɛbɛte so ama wo panin si mpanin nipa bi keka sɛ wɔ so n'ani ɛha no ne ade wɔse no wɔ nkyerɛ mu ɛnyɛ ɛnɛ yi no ɔka saa asɛm no mpo ɛyɛ adeɛ a waka to dada a papa yi akyerɛkyerɛ ne nyinaa mu. There are media reports there, Akade, Ebeko file as a physically challenged person. I benefit from discount. What damasa them for? One of the options, it's an option because Makade Ubiara Oshe Afifi Inua. On the Masa Makachi, Tama Central Delegate, Nama Campino, them time filing fee, Assembly Rambe. Now, Nipibika, Tama Central Delegates Noa, or disabled. My pedal man suddenly will be a question. Go put pin, pedal will be a question. No, I'm kind of one Moncasa. No, be some the pedal flag by number president. Now, no bad Disability Act. My sure my with the one now. Sunday, a done by a meeting room with my central. Now, we all disabled pedal be my bit to my bit. In Simiano, at that time, the disability I could put pin Sassy. Disabled for only Obia and waitress. And now we are not same. And now we are new and now we are on Sassam. I'm saying eyeglasses. I will be able to eyeglasses. I said visually impaired. Only the in one year, here glasses. I said in 1 year, you are partially disabled in that sense. Was it fairly feasible? Was it disability? Some was can we? Because I said what time. But the means you better also glasses. If you're not visually impaired, able to apply and that the disability act. And so you lower filing fee. Dr. Kasiebo Gabra wono nani abrese obetu franka ma ndisi amanyuko no nene na wote ye no na opani baako wono nso nani abrese se de tie bia no franka no obetu bi emrani mini aye frɛ no eleclem agbamava wono nso de atodwa wo kosi se so se ya na mpanimfo be ye bo no na obeka no onte so de a ene se koyo se ba oye o de obeka no se ne wajai etu nkoto de kyerɛ wo mo aye wo mo de ano wo ne mfa honorable for example for only leader of the party. Now, you can examine the leadership qualities. Filing fees, now him it was no more than 15,000 cities. Me and Metis or no, why should I be paying 420? What is so special? In any case, party me here car. Say me young one your party. Obi your party was your member. So also discover na party need to me the year or year. It is a work as a boy nipa be 10 now. Now I 5 million cities from more. I think it's too much. It doesn't give a good impression about the party at all. This year alone, why you are saying you came out and said that look, the economy is difficult, the economy is hard. So aspirants should not engage in extravagant campaigns. We should not do large posters. So if we are not to do large posters, why do you ask us to pay 420,000 cities? Is that not a contradiction? You know, we must bring some honesty to bear in the politics we are doing. And the news is that Eleclim with this amount, I will not pay because we should not allow the party to sink so low. Mintia and say mama nyuko no baye bo ani sika sem sa aye say ya na da fom kora enye dia metua ne megya ne mapemba bia tena lawyer Eleclim agbamava nene ena otie no ye ko omemra sebedwam na mra sebedwam tiame pani a wotoso mienu a wono anso ne mrasa badwane oje omade se ewo na doli abato mpesua so ononyamfo Kingsford Agman Bagben ene wakasai wo chese senka mrasa badwane ebeje atomu a anka wompene so na se obi a opeso wotu franka de mamanyuko bi no wonkoye ne magya mu hyehyemu hwe se HIV mu awon ebi wom anase ebinim wo chese se mrasa badwafo no di nka tu anamo wati se ya ebe metememfo nso so ade ahofama ene adwenumfan aye eye hyehyemu ne bia hwe bia wogina ewo HIV yade no ehun wade nsami atudwa wabra wo chese sande mai anasa na monto wei eyade a wo su se betimi aboa ewo ko a wo ko ewo HIV eyade no ho pam owura bamba bin se omanfo enimu a wono anso yo bia sabre wate agina mu dendenden se NDC amanyoko no emfie mpinu ni aduenu abato aye koto no nka wonto obama no monto franka emfa mamanyoko no nene wo mrasa badwam afi World AIDS Day ena mrasa badwani ogiro ma de se wo atwoma kwangoma Dr. Kwadwo Apia Kubi ede hu nsem nyina koto mrasa badwano anim enumu ena owura Bagben enso de sa semi etu dwa se sanamonto we timi koso yi a ebeboa ama Ghana fo nso atimi afro pepam akohwe mogam. It was interesting to know that at the committee meeting at Kofodia, we managed to get them to come to test members at the hotel, and I decided to lead by example. When I got there to be tested and I looked at my back,
There is nobody behind me. Please, you better lead by example. And it's important that at your age, at least once every year, you conduct a comprehensive examination of yourself. And this applies to all members. Very, very important. It's recommended that you can do it twice. For some ailments, it will be in your own interest. But at least once a year, you have to do so. You have to include it in part of the qualification of a member of parliament. Before you go to stand elections, you go for an HIV/AIDS test. And so it will be for all presidential aspirants. Yes, and that we should make it known. It should not be left in darkness. We should declare for the people to know. Ahead na doli mrasabedwani wono anso ne mrasabedwam eye chiamehene pani a wotoso emienu na doli mrasabedwani owura abambagwe na ate so okasa wose se wo mo mpeso wo mtu franka no so wo mo koye nhwehwemu no a ye mfa nkose tokrom ba bia mfa metu teredwaso ema obi ahunu se sa ba me asomesi obenten na akoto ya opese ye to abama no ma ne ba mampanim wo ye HIV free neba ne se ebeboa na eno achi no ena mrasabedwani ogina ho mamamfo wo atwema kwanwoma bato mpesua so Dr. Kojo Apiekubi enso edito abayanim se abayma ne homodi biada se be ye sika esese wode Ghana AIDS Commission emu wode ebo dewro edefa HIV yare no no abre bi wode bema wo na wotimi mia de ubonum wose eba ne sa Ghana fo ebenya nigye na bre no abra no wote se de yare no ho nsem ekwa wo mo so betimi akosho mu ni paduam na ye ade papa e de amomamu no. Mr. Speaker, the global theme for this year's celebration is Know Your Status. There are currently about 313,000 adults and children living with HIV and AIDS in Ghana. The country estimates a prevalence rate of about 2%, with pockets of high AIDS prevalence among key populations and regions. Even though a linear trend analysis of ANC HIV prevalence since 2001 shows a declining epidemic, new infections, however, appear to witness gradual increase in recent times. Mr. Speaker, this situation calls for the need to step up HIV prevention alongside the Know Your Status and Treat All campaigns. Ghana as a nation has adopted a multi-sectorial approach to HIV since the establishment of the Ghana AIDS Commission in 2000 to coordinate the country's efforts at stemming the spread and negative effects of the epidemic. This fast-track strategy is to help achieve ultimately the SDG by ending the AIDS menace by 2030. Dr. Kojo Apiekubi wono ene mrasabedwani ewo atwema kwanwoma na no si ye na abedne gokwasi asante asi edu yensenchuo ni wo kwakobisa owura abambagwe asemi oka ye esenko onye no wo hye na apeso otu franka mama nyokuo bi senso wo ye mrasabedwani a koyo magyamu nhwehwemu na fa wo report nyina beto tededwaso manfo ehunu wo gina bra ewo HIV mu ansa na yato abama no wono so wodwene ho sei ena owura kwabena hementi nyase wono ne mrasabedwani de ma adehye wo kede ene wo se asem wadi anukure ne anfaye krokro na asem ababe ye kan de one ne ya adwena enye sese enti Adom obi apam de wonsam so agise obi behunu sese wo pache se agise wo mo tu franka ne mrasabedwafo eye mogyemu hyehyemu magana fo hunu na se wo nkura mo makohede a ene asofo nsomnsom nkoye na mo so mo gina property so wo ntesem enche mo asore ma na mo so ense wo nkran bibia nkotinda no me fi say so bia hwe ense say wo ye MP nko a na ese wo hwe because MP no onu so ye nipa ti say CEO ye nipa district chief executive ye nipa president ye nipa vice president ye bobia ye nipa enti general ni ye nyina ye nkohwe na ye nhwe ye ni ntumi nkoye nim ense say ye ma de na ese asa MP nko a alenji na MP nko a. The message is all leadership. Yenye di omine nimro baby a wo ye sofo akoye fe be kire wa sofo ma na wo ma no so enkoye bi wo ye MC akoye fe be kire wa assembly presiding member na obi anye bi wo ye teacher koye headmaster koye MP ye ministers ye that is it.
It should be part of requirements. Say we be contesting for presidency. We feel say necessary requirement, but it's a moral justification. Say you betting can be said. Sadly, and it will be to me. You be the achra. Ebia na ebe mama for agina to me. And say yemra. Church leaders. Answer na obedi so for be cry Bible. Edi nyame ho asem no the face sense say yemra eni enka Ghana beye de se emra se badwafo enkoye ne se ne nyamra de a church leaders de adai ne no mo che se obi anyintum ye nyina ye e de cheche ye ho a ebebo ha ye to akase ne so kuo ye from Coalition of Civil Society Organization wo mo ani abre papa say right information bill no said ye mpani wo so mo ye ma ebe ye mra ne agitumu no wonye won ho na mra nim ni Kasiebo wo mai papa de ne mra no wa bene mu pa wo boni din obi atwa no puruse lawyer akoto ampaw ene wakasai wo so wate se mra hyebadwafo mra no ye begi atum ye be na be ye mra amana ye adwuma ana ebinom kra ka se nneema bi wo ma wo se ye hwe ne asesa ye de bi hihye mu ana pani ne se he se mo mu ni mra no kenkan ofi ho a ye so nim pa se ye kwa kogina court nya ka ho asem sa mra no ba na se ne afi apema hankro de okono mienu mamra edibu man no emfa na bia ti si nchan a ene mbonum ho ye be hia e wo Supreme Court. It is not that maybe disclosure will make maybe the president or a minister uncomfortable, or that it may not be convenient to the government in power to disclose the information. That is not the test. It is not that it will embarrass the government or the minister or the president or whichever public officer. That is not the test. The only test is whether or not it is necessary in order to protect the public interest of our society. So Parliament has a duty under the Constitution to ensure that their exemptions are consistent with the provisions of the Constitution. And my point is that, yes, they are parliamentarians. They can suppose that we can have our say and they will have their day. But if they go ahead and mutilate the exemption provisions, we are ready to take whatever law they pass to the Supreme Court, for the Supreme Court to strike it down as inconsistent with Article 21(1)(f). If they do so, the group will go. I mean, that has always been our position, and that is what we've been fighting for the past almost 18 years. Oje kabam kabidi na pese ye adwuma so mampani so ye kanifo so wo somfo ne e be ye mra ne be boa mamu ada ho fan na so so mpani a nya de ye betra ha ye hwe ha ene man mra hyebadwafie ene lawyer akoto ampa wodi won manim dendendenden waka kuo no ho ne wo mkoy na wo kire mu de nti ene okobawura mra hyebadwafie won wo mko twen sansem ho nkomo. We are here today to remind Parliament that the people of Ghana are counting on them to do right by them by passing a rigorous and solid right to information bill into law, which will assert the sovereignty of the people of Ghana. Because if you go to our Constitution, again, Article 1+1 states that the sovereignty of Ghana resides in the people of Ghana, in whose interest and for whose welfare the powers of government are to be exercised in a manner consistent with the provisions. This means that this is a very, very important provision of our Constitution. It means that any public institution, any governmental office, any person exercising the powers of government is only and sole obligation is to exercise it in the interest of the people of Ghana, because they are the sovereign. We are the sovereign. They are our servant. All government institutions are servants to the sovereign people of Ghana. So they must exercise the powers of government in a manner that promotes the interest and welfare of the people of Ghana. Lawyer Akoto Ampao wabia wabene mremu pa dina wa freno ani shosho ana wachire mu die nti okom na hyebadwafie ho se ene amo amosom mayi munyina so ye mampene se wa obi abesom man o se obu nkonta pa de kire nti eno amu ne pese da die nti ene ne yetu anan eba mra hyebadwafie ha
na yeda so ejina omemra sebedwem honoma na emra sebedwem kasamafo oba packet ado ene kasei wose omemu wo bia ni tumi so ye posi ni so ye soja ni so ye hwan se obi ba mra sebedwem a wo be kwakoye dendenden ejina gate bia no kase e bia sabe mpreduasa wonsa ba akuni ho wonai ba akuntua ho e bia sabe woni ba akuni ho enti woni kwan ese wo ba be ru mra sebedwem a wose mra sebedwani bia ni ho anaso obi eni wa wo sa tumi no na so manfo be kaya ene wiei ewo Kasiebo is tasty eso ena yensancho ni abedne gwakwese santesi edu eto nkraba yesem na ye nuanum bia sabe wodi dam ewo nipadua kwa baabie peso oba mra sebedwam no obehye se de asetena AC ekoso woduru ho na mra sebedwam abambofo ekire se ye mamu nkoda adenti na amaye nkobi ade ye nya Ghana fa wo se hwe wo ya Ghana ni pa na mum se ye ya wodi dam de ukobia enye ye firi se esese mra sebedwam chiame pani esori a wo bia sori gina ho na wo gina ho ye kasa sori a wo ntimi nsori enti ye ma kwan e ma nkobi ere ye na penimpa wo no na Center for Persons Living with Disability Alex tete eti ase no se agya wadwoa ade ayemiya ayemiya papa mabamu abu se me ye Ghana ni se ene ye betimi aye sa entity mu no ene hwehwani mu no e de etia Ghana for ade hye bi ye nkote ensem a owura Alex tete ede tudwa Assembly, draw my attention to it. Say, reports be about say members of our staff turning NIPA away because they are physically challenged. Me whole picture means so. I'm preventing me. As I say, almost say speak on the bar. So be a sorry ho. Na me to me sorry ho. Intino. Mamin go in and rasa. Ye me colleague back home. On see a person with disability. Obi sorry, you know, no one to me I'm sorry. And you know, query security officers almost show. No beside say I didn't know Papa will be one sorry. No more say a disabled person. And then oh yes, you say, we are disabled. I want to me sorry in Nahua, my own coin and ra gallery hall. And then when they prevent us on regular security officers, almost share uniform, but don't preventing. Now it was clear they were saying it. Almost can say, submit me a sorry, cram podia. But some to me sorry. Mammy room. You know, maybe someone says some physically disabled. Or not to me MP. Now some bear MP. Sesame Ginaho and son, a woman who say, maybe a boo Emma or mana, and I say, Mohamed sent to me at na Abe MP and at him at the Ocoso. Yenuano Alex Tete ena what is wakasa no wasi enyembia ebia na wonenam sebe mpreduasa eduemu anase wote kro ade sui na obi ehu no se yato aba ma sebe yempia enti ebeka chense sebe nante e wontumi nante na wontumi nyina wonti na mpi no beje afri ne nsama na Ghana ehwehwani mu doso na ye ne ekomra sebe dwam ne ekobisa maami ketado ya wono na kasa mamra sebe beje fie no se asemi a abai wate na wote a esen ene omu somufa asema ode tu dwanie omo preventing me. Assembly, draw my attention to it. Say, reports be about say members of our staff turning NIPA away because they are physically challenged. Me whole picture means somebody in a red T-shirt. My friend, your colleague for now, you know, Parliament. According to Penina or Danny Mono, no, he was there the whole time. He didn't witness anything like that. My friend is enjoy for now a mobile. If you can say they were there and they witnessed it, because I haven't got the facts yet. Let me say, my friend is may change all the relevant people involved will come and get to the bottom of it. But what I want to put on record is that Parliament is for any and every Ghanaian. As far as we are Ghanaian, now you can come. Emra sebedwem ho enyu obi papa sika no odi sima no enyu obi eja pade eye Ghana fo nyina eja pade nti se Ghana dihye bi ba ho no mo a wo bi ani tumi eni anwode bi aso kaka chense bi a waso ni ho anasa wosia tu enti wo mane mewura ho wo se oman no etia emra mami ket ado mra sebedwem kasamafo Adom die ene ho ntenso ne ho nkekan ya na yede bo nipa bie no eya na koye nsem bebre nam so ma woni adidam no bi ho kra
afei na asetena mu nsensem saa na ha won na ade abambu aba bi wo ho bi hu na odina da patwe ne ade na abamu aba ko wo no de ne dwuma fie ha ya Kwadwo Hagen no to nkramaye ana kwada yi nyame anim ni obo no homode nanso nyisa nipa de dem de ba ho a na kwakwa ese nipa bi hu a ensem bebre no ana ne nsa ba ko sabe adidam na wono ana kosam a woka ne se empempi nsem bia ya wote no ya na yakomatu ya bambuo se ne nsa ba ko sabe eni ho na nipa bi be hia wo nsem bia beka aje se wo hwe kura na asa wo de sabe onsem fata bi nanso ne nyina mu no mana ba mu na nye wono nko a akoso ma yi mu a ne obi wo kura kwada ohunu obi se bia sabe na ni ba ko ye ne ya na ne nsa bi ni ho ne na bi ni ho no asomirikam kiri na yene Kwadwo Hagen kasai ma nsem bia nipa bi aka de afa ne ho ama wono so ate bie no kire mu kire nsabonko no nsatia eni ho na eto de bia wutimi hie bi fitimu frase no bon se be hia no nko no fa no ndi agro ohun nsane pe na odwane fitimu frase a be sisa me still kofu musu eto de bia se woyensa etima wo fele ba se e bia wodo nka nipa ho ana wo de ye bo sen enya de nti unu nkran hye bi ana personal motivation bia to de bia e dem pa because obi betimi aka so ye costane position bi so ye obi no odi enso a obi a wodi dem de ne kwan ko ni pema na ni pa sere utumi di baby no master te sere keke tumi try bi krampo na ofeli kra so e senye se be nya yare fo dwuma so no ti sansam ne ade no na Kwadwo aka asem bi se durubire bi man kwada bi kura hunu a ne nkwada ya somirikam o kirem mako efie bebre mu na wokɔ sebi kafa che efie asebi omoni bi kakra obi ha mofano itimi dwane ba obi sasa anka den na yɛ nsa no because yɛ nsa no odo nsa ba ko but okɔ sebi efie a sebi kafa che ni bi kakra ni ho ne ade na wo nso obi ha na mofano ti dwane gidi o ka se bi bibi obi timi so timi susa amofano bi timi susa obi timi hye no ma me echi ohun pe no start susa o bi timi hu na do nyina ne wojai ne kai mu bi da before bi ko school ina ne gina bus no obofa ne sise me gina bus no pa and ya on for bus no one for bus one ko school that day na me pen ane me nan for ne me juma for yetro ye bon komo na ba ku for me in the be before bi tiro am for me ni am gidi efe de bia anti de ntia wo fane de edimi kana se ta be fane ko gina eti na o hwe me na me so sa mo fra de bi mu a no dwane Kwadwo Hagen ana wachire mu no amane a wo hunu nkwada ne mpani bi nsa no sanse ne nsa edidam enti na opani eba na dwene se ye de eso aya me na gina na so abra bi o hawo bi afemu a psychologist your friend Derek Opon ana wo se de man nkwada no bebre no adwane no ya na akwakoye se wo ade no mu hunu bi da ne wo nye se bi a wo for na wo nanim bi ana bi ni ho wo hunu bi da ana bi so ho kra wo dwene ho se me se na metie na kwan se no wote so no che se wo dwene ho a wonte se ntie di ho abebo no na afi wa so mirikam enu nti na bre ne ya se obi di dem no akoda bi hunu a o so mirikam nu na nya bibia nkola hu ade bia eye sonko bia eye na e dia ran hihye ba o se akola de oni no onim okwan a onim senia nipa su no sebio obesiaye nipa de o 9 mienu o 7 mienu or the way or Casa or any other shade any nema. In Timpin is the won't be different. I had the food for Amano. Now the food for Piano, I shall tell Ayana, I even Kaka, a bonus. Into that, of course, a colony ambition. And since I was and so on, and no one more did them on farm and I should have been for Piano. I'll clever work I said you or the Bina Cola, there's a bit of Bruni Crampono, not old Danny. Kaka na unia no hu so ebia sebio ansana tete obesha acha be o so wo mo di no empempi no won say eya na ye nsusu mu no say bia boni bi amata na di anase shiban bi a ewo mo hu no e na tete ama omo edidem sa no obi wo e won say e pele benza eya na nsemo a ye kika ke ye nkwala no esu media ye hyen bi ba psychologist your friend Derek Opon nene na wote ye no asemi nam so me ne Ghana fo betwetwe nkomo bisa wonum se denti na muhunu nipa bi a wadi dam a na akwakoye se adapatwe bi na mudi won bi nso wo ho a mbehwe na maso mirika na mudwane ene ade yi na wo mo kire mu se ebi wo ho a ya na o madwene no ye wo mo se nipa na wadi dam ne bi a ono na ade bi o ye
ɛna akɔfa dɛm die na bɛnti ba saa na naja akɔakɔyɛ sɛ adapatwe yi na ɔde ayɛ agodie na wɔdi ebi nso kyerɛ sɛ daabi bi nso a wobɛhwɛ ne ɛwo no saa kwan no so ɛno nso bi a wɔne watena wɔhyɛ ase ne de ato din wobɛhwɛ na afei kwasi apakye saa na ɔde anyini na aka hɔ Kasiebo na nkasa yɛ wɔn mmienu yɛ wɔ wɔn a asoɔden nti ɛnna wɔayɛ mpakye bi te sɛ otwi moto hyɛ helmet yɛ sɛ ɔsi daabi ɔnyɛ asoɔden nti nɛ wɔayɛ 3940 ɛnna yɛ wɔ Kasiebo bi wɔ hɔ deɛ ahoɔ no ndeɛ wodi wɔn ne deɛ ɛnna mehyia na mentumi nsiri ba mpakye sɛkɛ mpakye na wɔn deɛ wɔn bɛnya wɔ asase so na wɔn aso didin ne deɛ masa onya na asiri no na ohun sɛ next time oyɛ bibi na yɛ tu ne fo sɛ onya yɛ a obejai wo ha Kasiebo fo ndo obi wa me hu na me feel bad eso obi wa hu na wo hwɛ na nhwɛ but yɛ wo bi nim wɔ hɔ a ɛsɛ nam fufuo bi wɔ hɔ a obi wa ne free ɛsɛ nkenka sɛ bi ɔmo nan ba ko bi wa na ayɛ ketwa obi wa ne di agwenti ɛna bi nso yɛ rough no madam fo na kwasi tu sɛ ya kwasi tu otimi yɛ de bɔbɔ nti wo di agwa itimi de yɛ no wo nan sɛ crutch but sɛ mi show bi sɛ wadi dem serious a ɛno de me feel bad ɛma no ofun nkɔfo mo di dem no saa ɛyɛ me ya dɛ me nim ne de we nam so ama ɛba ne saa ba bi di sɛ ofiri fu de saa nkɔfo de me hu ma sometimes me to sere I didn't understand sɛ yes edu Friday a omo ni ina ebi nso asiri abo a masa o hwe bibi a omo wei ɛyɛ Ghana fo bi adwenkyerɛ po a nipa bi ɛwɔ wasase so fa nipa bi ho no ɛna otiye no na wei ɛnyɛ ne papa mu a ɛnyɛ kasa wɔ sɛ yɛsua si yɛhu si yɛnua bi wɔ saa ha no ne yɛde bɛyɛ ne din yɛde bɛsere no ne ade yɛnhwɛ si yɛbɛtwe ho afiri ho ugusu tie Adom 106.3 FM Kasiebo no oda hɔ Naket yɛnhyɛ no hwee na sɛ nkyɛnse aba yɛde bɔ danso no baako petrol stew ɛna aba mpanisi yɛnkamfo ma bronya yi ɛboɔ no wayɛ no kama de ama wɔn wɔ circular hɔ na fe circular wave self lock tiles IDT IBR na fe transparent fiber sheet ne nyinaa yɛde ɔde gu danso a kama pa na hyɛ no nso sɛ wɔn baako bɔm frɛ no color supreme +1 ɛno yɛde nneɛma bi awurawura mu a kyɛ sɛ ɛpa nkyɛnse no so fɛfɛɛfɛ efi bi wɔ so na noa pepa ne kɔ ne ho so adi ne nsuro awia ɛno sɛ nutiri yɛde warranty ato so mfirinhyia duo no ne yɛde ato so ne no hyɛ ne nso sɛ nhyɛ kakra ɛwɔ ho ɛno nti yɛde ntɛntɛntɛntɛntɛm na bra ɛna mpanin sɛ nya botre koraa ma sɛ bia nkyɛnse no pɛ sɛ wodan yɛbɛhwɛ sɛ deɛ ɛsiti yɛbu ho kadema wa ntɛntɛm so wɔn abene wɔ mu no ɔmaba yɛbɛhu nkonta nyinaa de ama yɛno yɛde kyɛw kwa ontua kaprɛ Trust Steel Roofing Company Limited wɔnom ɛwɔ Kasoa Malam Kwantempɔn ya so my 11 cemetery ɛwɔn si yɛkɛseɛ no Kasoa kwan so hɔ a no mo wɔn yɛ wɔkɔsi a wɔn sɛ nifa so no mbutu nkyɛnse no gu hɔ na hyɛn sɛ edi hɔ akɔbaa ni kɔ na kɔgye bi sɛ wɔpɛ sɛ wɔn nso amfa mmerɛ wɔn nso afrɛ wɔn ne wɔn nka ho asɛm ansa 0302 85 0802 ana 0303 96 74 00 wɔn abia bebree Kasoa wini ba Kwantempɔn so sei wɔn budumburam hɔ a forestry checkpoint hɔ wɔn obi wɔ hɔ Sasiba Junction dodo wa kwan no so bi wɔ hɔ Nyanyan Road Kasoa bi wɔ hɔ na fe Congo Villa ɛno Crown Filling Station anim hɔ afa nkɔ Kwantempɔn no so wonsa bɛka bi wɔ hɔ wɔnom deɛ ba ne nkyɛnse deɛ a ogina brane saa nso ɛna Trotsky Club aba ahyɛnkafoɔ mo deɛ fa ho jimbi hyɛnkani na mmoa wai ɛsiane sɛ akyɛdeɛ boso mmiɛnsa bia yɛto bi wode a ne sɛ baabi a total wɔ no wowura hɔ pɛ na neɛ wamama card bi wogye a wodin yɛatwerɛ bibia wɔ so kama na wode ho ahyɛ mu ɛneɛ ka bia wode di akɔneaba biaa wode ho ahyɛ mu no bibia wɔ mu biaa yɛ wode a na sɛ wobɔ mu ho mo boa mo ho ano saa na mo ba sɛ yi a 6000 hospital bill abra wode ho ahyɛ mu bie no na kyerɛ sɛ wa register no nti kakra biaa wɔyɛ group personal accident insurance ne ayama wɔ no na kyerɛ sɛ fɛfɛɛfɛ 6000 Ghana cedi hospital bill na fe yahwɛ na fe yɛde yi hɔ afiri hɔ ama saa nso no ɔma nneɛma bebree no a ɔmo sɛ ahyɛnkafoɔ no mu a wɔmo to ɔmo nsa frɛ mu titu mu tumi ka beduru Troxy Club no mu wɔ mu nko ade a ye mutura yɛ yie saa nso na nipa bɛɛ sɛ ahasa a wɔnom yɛ ahyɛnkafoɔ sɛdeɛ nneɛma si korɔ no bosome biara yɛbubu yɛnia na sɛ toa yie ma mo a mo nso fɛ mo no nya no kwa free fuel ne yɛde ama mo mesrɛ wo ɔhyɛnkani a wonam bɔwura total wura hɔ tɔ fam wɔ hɔ na gye o card register ɛno an Trotsky Club do ho ahyem na akorɔ no wompewe na opɛ deɛ ɛbɔ so kɛkɛ wayɛ adwuma da biara da credit scar credit na de talk credit na de year course sɛ de bɛyɛ ne no ba bɛdu ntem mobile Vodafone say what the smart business phone ɛna aba smart business Vodafone de aba bɛbɔ ade ɛno no wow data na wobɛyɛ wɔn ma kwa mo ayɛ wow data ɛno na wode bɛto nkra hodo apɛ sɛ wode tuo nyinaa na call bi wɔ ha na apɛ sɛ ɔyɛ afei wobɛhwɛ wobɔ no a na ma ɛno
no na de be frɛ na kyesa yɛ ntem so ama your package bebree email and digital marketing ɛno sei no ɛyɛ kwanya ɛno so ɛwɔ hɔ ɛma wo ɛno nti fa ho bɔ Vodafone na afei business a woyɛ no ɛnkɔnkan ɛne adwumayɛfoɔ no wo data na wo use no wayɛ bibia kama nti ɔmu ntimi mfrɛ ma ne ntra so wa wonim sɛ deɛ wahyehyɛ no ɛma mɔka bebree sɛ deɛ bɛyɛ wadwuma ɛbɛkɔ so nti Vodafone se woda akye ne gye ɛna waba Vodafone smart business fa ho hyem frɛ 0302 33 4040 ana 0800 10 000 ana sɛ baabi a wɔnom ɛti bia no kɔ a na no maka ho asɛm wɔn deɛ wɔn se future is exciting nti wɔn nso wɔyɛ ready ana esa brei enwome mu aye de pa na me kai o se so obeto nkra ma phone no akoyi ama wo na ye Nokia Android eno na so de to nkra no a ene ye kɔ fefefe do nsabo so papa ni pictures no so afere ho de bɔ hɔ a no mo ade so Android phones aba nyina obi anim se Nokia de utufa na watu che pebi to buro nya be fabi kɔ che fi fabi che oba no fabi kɔ mama me ne papa no mfa nto nkra wonya sika to phone na mesrew eno na me kan fa mo Nokia Android phone papa no eno no Fresh Lady capsules ema no dia se de be ya yenuanom ma wonom ho be akono ase chi na munti ne ho ebe wiwese na aba oba fa bi kwa ha wo de wonom a mienu sisi a na bia ya fine na fe mo na wo ho na be ma ho na yese ayi ni nyina na chese boho no emu atuatua ene ho na ye wese ya hari no na natutu ahene mem no be fia na ye kama sanso na freshman mo so mo de wo ho capsules papa bi freshman capsules bema nunum bi na osisi mu ntene na fe ntene nya adwuma na wosi kwan so watimi atumrika tente MTN so ni mo mo ewiase nyina wo mo akwa babam esanse ba ne nkrato de a waye hihye bebre de ma ne fia da bia no Big Bang Black Friday ene etuntum anwumere o ayede papa utiri yi ane udi phone pa udi e ma kama iPhone XS oh papa bi o kama pa na sɛdeɛ omosia yɛ nhyehyɛ na yɛ ne kama no ɛnyɛ no nko a yɛbɛsa ma Galaxy Note 9 ɛno 99% kyɛsɛ bibia da na kwa mu a wɔyɛ ne kama de ama wo na wo dia ne sɛ obɛkɔ soa ne wɔnom adi akɔba ɛbɔ ne yɛda toto so ne yɛatete so kama yɛ slash kakra na nka yɛ 740 si aba 599 ɛne yɛsan wɔ nneɛma bebre no a yɛde awurawura mu wei na ɛyɛ 599 ɛno nso kɔ 499 na kyɛsɛ yɛtete so ɛde ma kama pa eno nti fa ho bo MTN na bibia enkoyi emfama na yankoya nim atoa Kasiebo no so yɛkɔ awasemu na enei asofo ne bi ɛkyerɛ sɛ wɔn nuanom asofo ne bi ankasa subai ka ho ɛna ma adwamambɔ ate se ɛwɔ mai mu wɔkyerɛ sɛ ɛmante ne mabaawa a wɔsi suo yi pɛsɛ wɔ ware a Jisa sofo ebi hye wom chinchin tetia monhye wedding gown kese monhye coat akese na momo tie akese monkofa flower girls flower boys hwan nom en chese ehun nsem de prekese nti ko wiase a abantie na wono kwame ahwe wa he wo peso wo wade na bu na bam no akotra sene ne me hyehye we wa fe no motata da nchem sana no na district pastor awo Ablekumabawe Assemblies of God Reverend Charles Kumsin dia to dweche se asofo na wo hye won asofoma wanasafoma ema wo bo kadende bebre wo wedding ho no wo se enkoye etiamra wo se asofo no modin aso obagu wedding num e de ama sorema ne se beya e be hye wo munkura no de anigye no papa aware Reverend Kumsin ene Adom Kasiebo atwetwe nkomo e de atodwa ache se aware e yade emu adwuma na ekire kura ne nsem no ewo enti se ye ba be hye wo mo sa e hadwen enti asofo no emomodin ase obesakra niemem e won sori ahodo num koya ade ne chinchin a nipa no wonyine du ne panyin fi so ware yesi koyi na oto obene obebe German churches bi on no take in trying position nipa ni bi na koya wedding na akofa adesua e bia bron you know once German na ye kasetia no e no ombo tinye se ye ade ni fi a aso no engine chinchin so ni nyina ni tumye flexible I'm not saying for them to try ware but young guys no munya de a omo nkotre na omotuni aware no munyi mu asombi na wankonya guilty conscience bia ntimi mfa emre bia nkonkochichiro nse koyese wonya ne normal kakra na so se abusunfi wono oba ne papa fi ni ade nti wenhyira so ma no hono ma yemma nkwan no mo ware baba be science keke eno no yankopa ehyira won nya menhyira betra wo so no your western culture enye your culture
District Pastor Emma Assemblies of God War Ablekumabawe Reverend Charles Kumsin and I would say so Casano Nanuachi and Reverend Clifford Frimpong wano any Sofopenia Wada Christian Church Mission ano wano so abo asofo no ekokwose sa subana woda na die ewon sori ahoduom no ha dwen esa se wo nso hunu se traditional wedding ana say engagement de ya to ne dim se ayo ho ade wo fie no eye awarekan saa na Nyankopɔn eye edema bibifo enti yensu yemu ye de na ye wo no sensa da bia ne ye hwiri akofa kwasikɔkɔ ede no kaware pa enu yesi de me ma so rubi mra nchekyere Kristo mra na o se ma na chekyere we nya so rubi mra na Kristo mra nso so enya wedding serve chinchina aba gane je o kra firi ho na ko ba bia ye beti ase se fie aware ya aware ye se nipa nyina aware na ware fi sa aboni ni na o kra nya nkwa na ubi ni da ura bi Yesu Kristo edeba se obetena asobi mu na asobi doctrine asobi nkyerɛkyerɛ bɛkyerɛ o se na o se ne bi ebre kwa na mfanze bi awoti boni mu bi anu wanye sika ɛso na betimi bi ayɛ saa wade no mu bi sana ebi ni da Yesu Kristo de beba nti die hia pa ne se obɛyɛ no wade anwade yɛ ne se bi ɛba na buhye no bi mu kura timi ka se bi a o me de atokra fa fa ho nti se nipa no pɛnkwaje pa de don't wait man na sin ka se wade na wunnim se bi a betimi ne sika de akɔyɛ wade na na se bi a ho wade se wedding wo benya sika dia yo se wunya nyo wankasa wonim enti se wunya sika ne se besu fie de na waye na wei ene ye bisa lawyer John wusu se enyenyem bia asofo enye ne kwanso no omnam ese wo mo hwe se wo be ware fie ware de awa kronkron atacha no se hwe sofo bia kra ni aware ho tumi wo memu agise wo man ne mrakuni no ena akyerekere kwan a yemfa so yenwade na efie wade no o man ne mra no agitumpa ye Ghana for ya wade na Ghana ha ya mamre awade enu na me wo ha nsan na Kasiebo ni awade eba nti nipa no wara mamre kwanso na asorefo so e wo se wo mo beye mo de wo mo dane customary marriage no ordinance marriage na mo se mo ntiase e ma wo mo nya because wo ma ko ware pia eno engu o ma ware no amamre kwanso constitution no agiti di Christopher no bi no eno emra ma ho kwansa ye wo mo na gi awade o ko register of marriage officer betimi aye ama say emra gitumbo kan ye constitution em say chapter 4 of the 1992 constitution ya kasafa Ghana mra ho Lawyer John Owusu ena wote se wo kasa na cheche de emrekuni no eka edefa wade ho a wote se yen kasa ye fie de ewo ya mamre kwan so no emra no agitum enti wo se ye de obuo ni de ema sa wade no Bishop Angel Daniel Obinim wono ene panimpa woda Gospel International Church ano ewo mayi mu na papa yi wakeka na adwene pa e de ache prophet Naija Gezi na sem nyina ne se papa no okeka nsem bi so akɔ hu heaven o se nkwada asem bi no okeka no ene adam nyina beba mu ane sai prophet Naija Gezi wono ne pani a woda True Word Prophetic Fire Ministry ano na dano adaya papa gina so da mu preach no se o wokɔsoro ahemam na ahemam no ho a woyi na kyen ano a wo hwa ene papa obi ni mu nso na onu so yi na kyen no se papa wo ye ni nyame nipa sanse maba heaven ha ma ba hia no dia ha ye ma hakwa na ho a wokoye no kura na asofo e kan brofo no wanhunu bi e wo ho ntina che se papa na de wo ka sisi o bi ni mu ni papa before ansa kura no beka sa asem we no na wa ba Joy FM ene Lexus Bills abedi nkomo ama ba beka se obi ni de so obofo a onya sa asem kro keka no keka bi kire no so onya so obofo na nipa be na ebofo na enu sei wo ka yenti e no ansa. Are you friends with Prophet Obinim? Is he prophet? He's a bishop. Bishop Okay. Obinim. Are you friends with him? I know him and I appreciate the oil of God upon his life. And the last 2 weeks he said that he likes me, so I also say I like him. And but you are not friends with him. No, we are not friends. He knows me at a distance. I know him at a distance. Is he an angel? No human being can be an angel. It's a fallacy. Hey, Prophet Gezi. Both. The word of God must be. So, Angel Obinim is not an angel. No. Onye bofo na wakan wie yi ana wasan akogina na so dem mo se ne se wakọ himanim no ko se obofo ampa sanso okọ na papa gina ho ane obi ayi na kyen a sorry ma wode to wo no manimu. Good English speaking preachers.
I didn't see most of them in heaven. I saw this man, controversial man. I saw him in heaven. Amen. Let's not judge. I saw Bishop Obinim in heaven. Listen, I'm against he giving little number. It's not the word of God. I'm me, Nigel Gazy. God knew who home so. Then the Lord took me to the heavens. And among the people I met in heaven, I will never lie, I'm under unction. I saw Bishop Obinim in heaven. And a prophet Akano, prophet Nigel Gazy. Wano ana ote neneno. Na asemi baya na ja Bishop Obinim. Watiemu hallelujah, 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 hallelujah. Oh, angel na dai. O say ni ase say was one heaven. He wo boa. Wo hunu obi a wo ya de bone a obekọ heaven no te ho. Wo si loto iwani nyi ho mesu loto adwuma na meye. Na wo kọ heaven a wo so ko hunu wo ho. Atrosem no ka no. Wo nya de okeka no. Say Nigel Gazy show who me heaven. I don't want to talk about it. Me do. And let me the one. It's not making sense. I'll tell you the gospel truth. It's not making sense. This is childish. When I show you in heaven, I will ask you the reason why you are here. Because according to Matthew chapter 24, verse 13, Bible describes why you should be faswaba. Was he a better cardiac garment white? Now, the feeling to me, feeling that you feel that from a cardium kurano, the rapture day, the person will never go on heaven. According to Matthew, 80 years you can say in 24 and 26, you know, was it moment in now would give for a trophy? Was it why a think a credible come a cardium crown on heaven? So you will see a person in heaven, and you are described. I see Bishop Obinim in heaven, but I'm hate the lottery. Are you kidding me? Or are you mad? Okay. Oh, what's a lotto? You are hate lotto, but you see me in heaven. Okay, I now understand. Why don't you know we hit lotto? Now make heaven. Let's just say the lotto is good. Because God will never allow someone giving party to go to heaven. Allow it thoroughly. Kamosua Kambere Ayasko and Seki Yakoni Makaya. Sorry. Akoni Matoni Akiaka Sumuri Akambari. Owie ye no de abofo kasa etu atoma no adese yentum rika santimantam kropon kumasem ye kwaso overko obedi shefori amanfoti adwam ne ase mpanimfo aye o madwene se adan ya sisisi ensuo mu no bese oha obedwiri ni nyina to agu obedi share ofori amanfo nshira 104.5 so mu na dan ya o mu dwira gu no ma ye hunu bia kompote a ewa mpani edwira gu Adom FM. Adom FM. Ya bo modin se ya homa no betutu mu na ya kokuma se na afei sentimentum ha se na be ya betumi aboa ene ma panso no ebu okon wi to na bi so tumi akon to afei besim enima wo don som de egu konke so mu o mutumi so abia to na mo se na be ya betumi akon kan e so bi e ma ye kuma se me and you should tell ya no fear sentimentum with the so good twa do sa tintin nya se be ko wi ase na fina ten hudu be brenu anu na abubu ogonam so bi ma ye loses be ntwi de to de we se na ngasa de wo mu ni mpanyinfu be so bre kote na fe adan ma kuma ko be hanan mi 400 de o mo buru na to se na be ya betumi abo na so bi koto a enko fo to yentem bia emfa ma sentimen
And so only pets in the chaos as the Enkinabroka say no need to be a chim Sophia, be and you will pay one sentiment to Kumasia. I do pray as a Kubaru will be a few dear to be a Chimesin and Soprano. And can nobody yourself in the Kukuno. Never saw what you be doing. You what you could tell me Scako and Nemo P. A Bakuria and a face, the tree, dear Fimano. Never saw what could be your nature, so dear to be a Chimesin. Pranticus, your pioneer business sentiment to Kukumasin. Now, if you feel about I would be about Bob Bia. You make some mix the beer fertilizer, the beer Nemo piece, and a beer between one. Nempo Bora, yeah, film, Quaco, Trobuso, it to me and your home for so. One area, the BSC and Little Park, as they say, Bola, a boy, a capital. Now, and then you say Bola, we a natural resources. And Bola is car, but the sea idea, yet is car, and a manage Bola. The same, the assembly is in talks with the various investors to implement waste to energy recycling projects. Yeah, per se, your name investors will be at that something 50 about the Siwa. If you are the ball of Guma, if they feel Mononia fertilizer, if you are the ball of Guma, they feel near Kania and energy. I was only betting in the Kumasi Metropolitan Assembly, Penicas done, you will say SB and Kinebroka Savino, and I about my Hine, Ayasa, Rusu, Amankretia, and so they are to be a chum says, maternity broker, and welcome for not your ministers one year. Yes, yes, and Punano Abu Fernando Bob, one point in our Bruce, sitting now, and which is what you are to get him, and send it, I tell you for a while, at yes, and then they are some time, and yet. Maternity block now. I work on for national. We're starting in 1976. Jim FM. So our name is so British government accepted says we'll put for Kabia and about the Yaman. Now no one in Benson Quay, I had 950 beds. And I was our block. Until he said, Senamea don't know what they are. The congestion I work on for watching now the coffin. Now confirm to yourself and into my page. I just want to bet in the K, a Bantam Mahine, Asari, Usu, Amakriti, and Chessiatica, or also the assembly episode is one when I was the Okon as usual. I would born one out to mutate grade December on Common Course of different sentimental in Croatia, 104.5 Medina, ABCD, and just so a year would be this year of free. I'm a vote Rutimika, you're at a theater over to you. Yasom ewo Adom 106.3 FM so na MTN si DNT a enefia day your friend of Big Bank Black Friday and he say eye pa say obe shopping e Jumia na omo woni oma bebre say o shopping wo hose ya ene eni oma bebre no na obenya you ready say enche kura nyame beye wadom ama wo matete nyoma bi so ebeboa wo pa ene ebi ti say TV ya na ye curved digital TV and what bo no so na nka 890 849 ti say nyame ya dom ebo na ba fom 4749 enu nti say na fia da wodi wani kire ho Jumia nti ayeye di ama bibia da so kama na utriye ye kura no a ene o ma beri na obenya vouchers be say 500 cedis ne bo de som no eno esanse na ye fia da ya aye denti etimi san de piu so na nya no nko a o unim se wonom ewo Infinix Hot S3 ho eno se yate bo no so 740 about 599 enya no nko a single door A6 liter protect fridge eno so ne bo no na ye 599 nyame ayadom about 499 che se yetwetwa so saa wodi an se Jumia ene fiade yi wodi ani kire ho na ne miama sansa chedie bebre ene ne o ma ne bo fam ena unya na hya ne nso Sakwa FS ebeboa ama immune no asrafo akutia yade wa no manya hoden no makotia yade wa hodo nyina Grace Mapate Clinic semen kan kire se yade na aye yade krankro afura ofa na se ye bema wontimi mfa afuro oba ntimi mfa afuro no momra ombehwe mo ne bo no wate so na wono no mko ano na ho yade na de koduru ha urade zampa ye hwa ma ho ato Kingdom Ginseng Power Capsules bema wode no no bi na memene bi enzan na saade ni nyina mfiri ni paduanum na afi onyina wona so ma mpaso adwuma unyina so enya ne kama Cowbell Gold eno ya nom ne asa wote unya nsuo hye de na de gum kanum na unya brodo bankwa 1 na da ho na bo
ho ayɛ ɔden wame ahoɔden foforɔ nso asan ba tabia heba mixture bibiduro wei abrɔfo nyina nom bi because broni bi bɛyɛ national service wɔ ha no nya malaria no nom bi na ebu odin kyɛ no tabia ɛsɛn anofo gyina no atem tabia na kyɛ sɛ tabia di nasɛm ama no ensɛm ahodoɔ a yɛakurukyira gu apono soɔ mfoni ahodoɔ ka ho Mr. So pesa okenkan nsɛm a yɛ no korotro na hwɛ mfoni pade a www.adomonline.com ya boa no nyinaa no de akwa go se chapo a okwa okenkan bi na wo hwɛ mfoni total Ghana wonom ɛhɔ ne yɛtɔ fam wo a me se yɛmu ahuru mfa ma wo na mmom anwuma pa ɛne ebu ɛde ma wo anwumre yi yɛnya yɛsi adwa ɛkenkan kase ama wo no ɛyɛ me obri yɛboa Phantom from mene Nana Akia Echampoma and Afe Kofi Adoma Wangweni Govi Obi Bibiabo Cordia Nyameda Sushre Ahwaden Ewoho Ani Ahwaden Amanfu Bisana Kofi Kofiaba Ani na Senior Kose Obi first of all Meda Wase Meda Ejumaya I wore Adom FM. In fact, workers nyina a free Paul security driver just say ubewura multimedia ha na betumi apaka okay no na Paul ene betumi aye watchia ne to ne saa just say kwan ya wo drive no saa kwan na no fa so no o chia no ho si saa kwan no just say fortunately and also unfortunately on so see mu da wonim kaka and so opake chen ya yetwi ka no enu achi no otwea bedu security and ho me kasa omo ndoso kasa obo hwe waje bi wo wo mu nyina happy cleaner do front desk tuoni team ni nyina Collins moa bedu engineering etwa so free engineering ramu rasempa FM studios producers ne presenters wo ho ansan web drew Adom FM studios on air presenters producers engineers ni obia ansempo no akọ hits FM very strong team na what to me akwa kodru Joy FM I no so etwaso ofri ho a wakọ Joy online just say etwaso aye no ho axa na it's a wonderful family abusia just say wo mu a uhunu se wodosonko na unya enti meka se meda obia ase for all these years, more than 10 years of being with multimedia. Meka say aye abusuya fi say obi ye sorry ahomache ahomache pa emmo no nan na nam kwan so ba ejuma fi say traffic e be chiwo no ansa na watoto mu aba owi a watena mu to anajo na wapon ko nti no hwe me time wankasa say ka say obi ye time investment bia ma invest me time pa multimedia my adwuma already adwuma num but bia ma hyeda ache pa multimedia na meka say odono yesronko I see multimedia not as a workplace but ebusuya enti e ba say me yes me tu anamo a etise no na emu eden pa meka say it's not been a difficult decision for me to take na meboa Edding pa ene abra party kakra ye ewo form ha na nipa ba obi hage was no the country any odo na just na ye me yese so does it mean say eno anu no many multimedia edin kra no but so dem kan ye no e ya twede a ye fo eni nti no edu ba bi a ugina one stage na wakọ wanim na se ba ne se o ti ahwe a wo mu ana oni wo mu wo atwede no that stage no wo mu ana be sen so mu eni nti eduru se e ya atwede ene yefo bia na ma free this ladder so but ye nyina ye wa atwede kro no a eso enti me home multimedia se me fie do e free ene echo menye staff ana se worker emma multimedia technically no e wachina but then I'm say wachina edwuma ye manti no na me fa ne se meda etiefo ene ahwefo nyina ase me phone in fact a free 2 days was it enra me posti say me resign from multimedia from the first no
menya sisi ya me was 6%. Courses are and obia fra and someone moka ahoa emyehunu odosronko a mo wo edemayen. And the fact ne say enye odoma me nko ane mum the multimedia family say utumu say etiefo ne ahwefo adwen company yi ho pa eda akoma so to that extent. And you know meka say meda obia ase. I know say ebi mo aye broken hearted. Ebi efra utumu say no kofi jai menye ni say ye nokre ebi say enye nokre de meka ne say eye nokre nemom enye ne ntokwa so meni multimedia eni ntokwa bia multimedia adwumayefo wa ha me fa se mabusua kwasichum keti me papa abu general manager com programs director me papa AC Ohene me papa HR Raymond team ni nyina to Abna multi TV channel manager everybody Joy Prime channel manager just say me who say obia ye busua though I'm moving forward as in major multimedia hono I will still come back whenever they need a rise for any kind of advice. And I'm always available. And I'm in AC on here can say, impose elections time no. Maybe I'm here reporters across Umbeko outer pro bono without charging anything. That is the kind of heart I have for multimedia. The kind of heart, even though I resign from a say multimedia can say me make kind news without them paying me. Me boa a team no memra me boa at a point in time. Me mpusumiti. Okay. But it has gotten to the point where I need to move on. And in my life, one thing I've never done, and they say, me chemu and me bridge no, I always make sure say bridge am fast or no. I would never have been Kofi Adom when he say yeah Adom FM and yeah multimedia, and so I owe that to multimedia. Yes, my boy multimedia, and so abuame. Enti I making kind near my P. But all I was saying is say, many multimedia entene boni. Multimedia is a family I have loved and cherished and will forever be grateful for dear multimedia. I dear mami. Until be meda etiefu nyina se. Meda mo amhwe wo Facebook where be ahwe bia medo bia se. But the American say it's a stage in life. As I say, we move on. Many will be that is the more reason why. In fact, made some be a messy was school. Na me train ma me delay kakra but me wie na na say me tum recover fi say bia na efia na ekoi no na saa kwenye no ansan ma no obi entia so be fi say bia me ne multimedia to ado anwoma so ana say whatever me da mo say efuturo ene emwa ene support ahodo a mode ama obri madam ase Kofi Anoma anoma de impo apetu pre apetu pro honestly enye ade ye better sa Kofi because you know what if you have say you binum no what has say for the past 10 years me join a multimedia group and chebia but we nipa soronko. You are a very wonderful person. Me indescribable said the what here. Na me de bia me do to a colleague back who I mean na yejuma sister station be eda say you are just like that person. He's so selfless. Only sa guy ni yejuma woni beji. Onye wo mo ana mo yejuma twitwa na nkokom come connect debi but you are just like that person. And said we dika no enye atefo enye yenyina yenyansam wo ye phone so messages ahodo Facebook we bisa say nkofo timi trans no man kasa create asem no ma be om de abro say ya matese yesese ni say me beka ya no mayi mani meja ho me nyia no because Kofi Adom na obi ani issue wo fia ewie say odi obehwe ye bia yenyina ya bom ye didi ya nom ye di agro fine
It's just a matter of say nipa no feel say baby amedri as I say me call me two anamon ena aba ne sa say obi eni wo bepe say bia me bobra baby ameteno de bia hwa na maintenance amanso bi eno body partner in news partner in news is obona ni emo ntina me ya adwuma na ma no your call part atani ya ekodidi se otumi se na ntina me ya adwuma no ka che obi na appetite ya but so dem kan no me na Adom TV team na sepa in fact Ricky Time our friend say me mama ye news editor for Adom TV me obi am purpose suppose say ntina ye me den pa ba ye na me se no ne abukot na ase di nkomo no so no you can wait me aye nkakra mso ye mu a ne yenye editor da ye ne namu ye hunu ha wa TV ye adwuma ha wa ye si ye niema. And I will not say yes. The team has been very supportive. Adom TV production team from Rita Odomos, Princess, just the whole team. Ochamiam Wakoda Power Brenner, Kase, Bafo, Ebeka Ho, Abla, and actually Bolare, Felix, just say a whole team. Meka say they are a wonderful team. I enjoyed working with them. At the same time, now me say Adom affiliate coordinator, coordinating the affiliates. Now, it will be a not to buy a lot of course. Now we are free. Now stations we are free. Because of that kind of relationship near war. In fact, if you are me, I'm a normal trip. Me make sure say me affiliates just to know how Niema Echo na Monique Jeho yen Franka ho. And what must say they've also that kind of bond now war with the affiliates no. Me name station what that kind of bond no. And so you better woman say they've been that supportive for more team no more ama yaba at this level. Pampa so me producer Ampadu Welbeck, very selfless producer. Bi ho achala Ampadu story wey dey see you and adwene nemu me kai e call da baby akasu konya accident nemu so no so almost me share life jacket because share life jacket a say we didn't come to do the omo ye ni because omo nche ne nemu nsu so na botie ni nyira o se o chale yanko ye betumi aye ne nemu. He's been a wonderful producer. Seriously, Ampadu a great producer. Team Nina production team from Sarah Opare Ansana Eunice. Because I'm Bobodi now here in fact, I would say the whole team has been very supportive. They do bias. Obi. Jamaica say 5 years in Yatsana. What's na have matana? Jamaica say Elinya Minko. Nyame pa essential e de nyame jaw kone koye dutan kasio dutan kase nipa bebre beba se abagye mframa enya ahome. We wish you well in all your endeavors in Ewasi so esem no toso waso ntumi nko ba bia radio no nso sa nenso Adom 106.3 FM ba mo hu de ekoso ba bia ti Adom Kasiebo Riviera Kasiebo ne yade asi akenkanfo anwumere yekenkan Kasiebo ma mo no eye me ese trot ba me nim se Yakubu ana ode Yakubu ene mamemfa me Yakubu mamemfa Yakubu Ovi Yakubu som ya fraga chale manumere de Kofi wa mamero aho papa wa mamero aho ensema no se mekan Kofi na den Kofi aden ewiase no me de kaka metumi aka se ewiase yesi dimpa eyesa ahonya me de wabo Adom FM ba odo ne be akoya ye ne wa Kofi wosisa wadwen ebe yi wosisa wadwen ebe Kofi sisa wadwen de kaka metumi aka chewo
yɛnyina yɛwerɛ ho sɛneɛ yɛwɔ ɔdɔma kofia doma paa ɛnɛ a wɔ so wɔkɔ no kyɛ sɛ mesu a ne yɛ anka mesu nti deɛ bɛsi bia mɛtumi aka kyɛn sɛ sɛ ɔsesa no adwene no bɛyɛ a ɔnsesa na sɛ ofii sɛ ɔnsesa no adwene so na wɔkɔ nso a awurade ne n'anim kan na ɔnkɔ bye-bye. Yes, toothpaste adaroma person I de epoyosin my sin ye fe na yenum nka nyina afi ho omo na de ewura trotro mu na voice of the day as the PSC enkoma CB men capsules ye memaduro mema na enum na bema ho edin na fe amana dwonsu mo e kama bra ya hye ne katita yi nyina afi ho your fresh women capsules so ho CB women capsules so oba de oba enkan wo ase hockey ka woni ade ononom bejai Vodafone se dachi enije enunti eno mobile voice of the day omni suma ye de bremu na ebrenunti yentumi emfama obri ya boa Phantom mene yapon Abeku, my business way dear. Data stem will potent voice calls. Now so sa by force bundle and me network di my media. Wame me here she share pa ebe bo me dwuma ne tumpon. And your bravo Vodafone smart business so. E your package so kubia e wo ho manwumakuo e ma wo ye wow boss. Seseng